Back to Barcelona tradition, yɛnkɔ promote La Masia foɔ mmra. Ɛna second one sɛ club nankasa no, beebi a ɛkɔ no, sikasɛm koraa hwɛ han. Sɛ wate aseɛ, nti ɔno na ɛka bɔ mu a ɛma Xavi yɛ saa policy no. Nti ndɛ no wokɔ achievement a Hansi Flick ayɛ no nyinaa no, deɛ ɔmo gye Xavi din ato ho no ɛyɛ nkwadaa na ɔgye bɔwura team no. Mate. Nti mɛba ma yɛbɛdi saa yɛwura nkɔmmɔ mu no. Okay, meda ase pii. Meba ma afei yɛnya borɔ anaasɛ abotrɛ agye berɛ na yɛdi mu nkɔmmɔ. Na The Big Family Enterprise abusua wei so, wɔn ɛna ɛtɔn television ayɛ quality, fridge ahodoɔ nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka bi, air condition kɔ na kɔgye mu ahodoɔ na bibia ɛnyɛ kamakama, cylinder, microwaves, blenders ahodoɔ, fan ahodoɔ san so, ɛna mepatwo decoders ahodoɔ nyinaa wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Sɛ hwehwɛ no nse baabi a Forms ɛyɛ filling station wɔ no a, number no ɛyɛ 0243 92 03 71 na wɔn adi nkɔmmɔ. Na Divan Hope Herbal Center ɛyɛ ɔtwea herbal powder duro ɛna wɔde aba. Nyame so no kure no sisi ɛna ɛyɛ ɔyɛ ɔbaa bɛrima wei ɛna mekamfo de ama wɔn ne fie dɛ mepatwo deɛ no ɛyɛ koko anaasɛ blood pressure, ɛba ne mpam agorɔ mansa. Ɛnɛ yɛ fiada, ɛyɛ deɛ adɔfoɔ bɛkɔ adɔfoɔ nkyɛn. Bɛrima wonim na wototo paapaa so ma ɔba no busa wo sɛ enti woawie a woagu mmarima nyinaa anim ase. Mebakyɛ duro wei deɛ ɛbɛtumi adi w'asɛm ɛde ama wo. Ɔbaa no bɛdi sika ɛnso ɔbɛda gyi ɔho nsuo na agyene, ɛyɛ stroke, ulcer, menstrual gyane hyew a wankasa ɛna wobɛba. Nama no yɛ 0248 58 46 87 na wokɔ pharmacy, drugstore, chemical store biam a, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Dawood Herbal Product, wɔde Dawood 360 capsules aba. Ɛba no sɛ hyisie sasaborɔ, mebatɔ ne nyinaa ɛyɛ Dawood 360 capsules. Dawood ointment ɛyɛ general pains ho adwuma. Ɛba no sɛ osisi ɛna ɛyɛ ɔya, ɛyɛ sasaborɔ, mebatɔ duro wei fɛtwi kɛkɛ, biribiara bɛyɛ kama. Dawood Herbal Mixture ɛtreat, mebatɔ yɛne a yellow so appetite, ulcer, malaria bi a attack wɔ no, mebatɔ wonom bia ɛno ano no moade ho. Nama no yɛ 0244 88 64 37. Active Point Dental Clinic ɛ baako a Nyame se nokure no wontumi nkɔ serɛ ɛmfa ntu kwan, ɛyɛ seɛ wodeɛ no ma na nyɛ kamakama di ne ni asɛm no asra na watumi asore bi na biribia ɛyɛ kamakama. Wɔsen baako atu ntokuro ntokuro no nyinaa ɔmo ɛfeele. Number ofrɛ no ɛyɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79. Yɛmfa yɛne nkyerɛ mu ɛwɔ sɛhwedwo no ase baabi a Nana Dick filling station wɔ no a ɔmo ɛrebɔ adwuma. Youngson Herbal Center ɛde Yasin Mesha aduro mebatɔ mawura anaasɛ twenadu kurom ɛɛte ne suo wɔ abera ɔbɔsom yɛ aso a aduro no ɛyɛ Yasin Mixture, Yasin Natural Capsules. Ɛba no sɛ sexual weaknesses, waist pains, anaasɛ mepatwɔ wo nsuo ɛna agyina a, aduro no ɛyɛ baako pɛ, Phyto Capsules. Mepatwɔ gono, candidiasis, syphilis ɛna white ɛna ɛtu aseɛ ɛde ama koko. Ɛno nso ne deɛ no ɛyɛ co capsules no. Mepatwɔ bɔ mmɔden sɛ ɔnso wobɛtumi afrɛ ɛwɔ 0244 72 35 ɛyɛ 41 na mepatwɔ ɔnso watumi afrɛ. Ma menkɔ na afei yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Yɛba a yɛde paato no ɛnso ɛbɛtumi ahyehyɛ so ɛde ama wo. Bugatti. Yeah, Losky man. Ɛtiefoɔ ayɛ krado ɛtie wɔ awie. Yeah, Losky, ma yɛn kye ɛtiefo bɛ dɔm nyinaa ase. Yeah, mo nkɔ so na mo ntie hanom yɛ wo best Amanfoɔ sports station. abiebie mu. Yes, bɛ Amanfoɔ biaa. abiebie mu. Ma me nfa akɔnyɛ so na me nkyea Dan City manager. Dan City. Yes, ɔsɛ de car no obie mu. Oh, fantastic. Ɔmo ne ta yɛn paa nti yɛde ɔmo nyinaa ase. Oh, manager Yɛbɛfɔ one. ne dɔɔso. Oh, yeah, Ɔsɛ Nyame adoma, very soon. Ah, Yeah, biribi abɛ fine. Nti Nyame te ase kakrakra. Ɔbɛfɛle yɛ bɔtɔ Yeah, na ma biribi abɛ fine, biribi abɛ fine. Losky, mu nkɔmɔ kakra. Na mpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ about the transfers no. Transfer. Yes. Losky, yɛni nkɔmɔ na yɛnhwɛ Man City. Sɛ wobɛkae Jack Grealish, mepɛ sɛ me nua yi ɛha sɛ Paul Fury ɔbɛboa no na ɔde Jack Grealish ahyɛ ato so de ama yɛn. Menim sɛ wobɛ sika a Losky Man City foɔ de kɔfaa no, 100 million. Na ɛnyɛ sika Bebree ketewa. na teɛ mu sɛ na sika wei deɛ ntia bɛn nko na mokɔtɔ mode sika wei kɔtɔ saa akwadaa wei. Losky, wonim sɛ ade baako a sɛ ne career paa wɔ sɛ borɔ. Ɔwe nsa too Ɔwe nsa much. too much. Wopɛ player baako a ɔgye n'ani ɛwe nsa a wobɛkae a City foɔ gye UEFA Champions League. Nyame nko a nka ofiri car soro bɛtɔɔ fam. Yes, waburuburu taa. Ɛnyɛ players na ɛhange no a ka ɔbɛhwe fam yɛ. Nyame dea, ɔwe nsa Just too much. 29 years pɛ. Na Losky, reporter mi nsɛ ka ne sɛ wohwɛ Napoli adeɛ a Scott McTominay yɛ sɛ ama wohunu sɛ dabi onua hanom deɛ yɛ o, ɛti bɛyɛ ankabra ha. So far Report a me nsa ka no no. McTominay. Yes, tu sɛ adwuma ɔyɛ no. Manchester United yɛn ankasa yɛ player yɛ tɔn no. Yes. Yɛn ho no yɛn ho no nso nfa soɔ. Dabi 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 ɛmi sɛ wei ɛnyɛ ɔno a ɛhɛn Jack Grealish deɛ ɛnyɛ ɔno a nti ɛdeɛ nkɔ yɛn anim. Lɔski, this season wabɔ 31 games. Wahyɛ three goals, five assists, wɔnya five yellow cards. Ɛnyɛ. Yes. Ɛnyɛ, ɛyɛ eti ɛyɛ Lɔski too bad. Pep kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ ne deɛ. Sɛ ɔde bɛto n'anim sɛ ɔbɛkɔ a. Ɔbɛgya no because kwan. ɔbɛka ka ɔkaka kyɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ sɛ kwan da w'anim. Saa na De Bruyne, the same thing. So far deɛ ɛkɔ ne deɛ. Jack Grealish, Lɔski, ɛne City fo abɔ Ɔn ka. sɛ edu baabi na ɔbɛyɛ hot cake ɛwɔ transfer ɛyɛ window no mu. Na teams ahodoɔ naa na ɛpush sɛ Na ɔsɛ nkɔmu tɔn ne ɔmenya ne ntɛm signature. Na ɔsɛ nkɔmu tɔn ne ntɛm badadeɛ na nfa. So far deɛ ɛkɔ ne deɛ, City fo bɛgya no kwan. Lɔski, Liverpool foɔ so ɔmu hia defensive midfielder. Number 6. Number 6. Yes, na ne nyina no sɛ, Lɔski, wohwɛ Wataru Endo, ɔsɛ ade no huhuhu ne yie. Ɛna last season Ryan Gravenberch so yɛ adwuma no nyinaa. But ɔmu no sɛ sɛ ɔkɔpira, replacement no bɛyɛ wan? Ɛno ne asɛm no. Ɛno ne asɛm no. Na ɔmu kɔ Bournemouth, ɔmu kɔ nya Dejan Huijsen. Na akwadaa wei deɛ, bɔɔl deɛ ano ɛden. Na ɔyɛ report a baller. ne nsa ka no sɛ Madrid anya afa no awie. Yes, ɔno deɛ. Ɔmo mu fi up. Ɛsiko ni bɔɔl no bɔ brutal. Ɔmo mu fi up because Madrid team a yehu ne season wei deɛ ɛwɔ fam. Ɛnyɛ. Ɛwɔ fam. Ɛno nti keka Lɔski, ho. Liverpool foɔ kɔ Netherlands. Ɔmo akɔfa Ajax foɔ defender fɛ sɛ Jorrel Hato. Hato. Sɛ ebenya no wɔ Facebook so anka bɛboa ne fɔ bɛbrɛ paa. Jorrel Hato. Hato. Wei DM. Oni bɔɔl no bɔ brutal. Seriously. And so far ɛno ne baabi yɛ, Lɔski. Ehu ni sɛ Liverpool foɔ no kyɛ sɛ ɔmo de ɔmo ani kɔkyerɛ wa. Baabi a ɔmo hia. Yes. Ehia wɔn Ehia because wɔn last paa. season no ɔmo ahyɛ da nto player biara, Federico Chiesa nko ara. Ɛnyɛ ɔno anti munya abotire, ɛnam bɛbrɛ paa, Prof, mbɛbrɛ. Ah, yi ni nkɔmɔ kakra wɔ Tottenham Hotspurs. Tottenham. Tottenham so, Lɔski, ɔmo so ɔhwɛ deɛ ɛkɔ yi a. Sɛ EPL no nkɔ ɔmo ne yie. ɔmo nuanom ne Manchester, mi ankasa mi team. Nkɔ yie koraa. Yɛ kɔ a na ɔmo di yɛ akyi. Saa ne teɛ. Yɛ fɛn sɛ follow together. Yes, follow together. Mo na mo kɔ bom na, Lɔski, onim sɛ ɔmo player baako fɛ sɛ James Maddison. James Maddison. Onim bɔɔl ne bɔ paa. Oh yeah, ɔnyɛ bad. Na Lɔski, ade baako a ɛha ne sɛ pra injuries a affect player no. Ɛno tiram sɛ ma Hotspurs fɔ kyɛ sɛ ɔmo kɔ, Lɔski, Lyon, mo bɛ kae mo bɔ Europa no. Na player sɛ Rayan Cherki. Wɔyɛ France ni, ɔbɔ bɔɔl brutal. Binim sɛ ebenya no wɔ yɛn Facebook sɛ nanka yɛ fo ahwɛ no kakra ne ɔmo ahwɛfo ahwɛ no ɔmo kakra. kɔ fa n'aba. Onim bɔɔl ne bɔ paa. Lɔski, this season wɔahyɛ for about 12 goals ayɛ, which is 19 assists. Ɛnyɛ ɔno a ɛnam bɛbrɛ paa. Ti Lɔski, I think sɛ ne sika no yɛ £90 million. Ɛna so far, Lɔski, mpanimfoɔ ɛhu ne sɛ wowɔ sika wei nko adeɛ a, Lɔski deɛ ne kura sɛ Hotspurs foɔ kyɛ. Kɔsɔ onim bɔɔl ne bɔ paa. Ɔmu Ɔyɛ nya na adeɛ. ɛbɛboa. Ɔyɛ adeɛ. Onim bɔɔl ne bɔ paa, or just 21 years pɛ. 21 deɛ. Ɔbɛbɔ bɔɔl The age n'akyɛ. ne wɔ fam. Ɔyɛ young. Lɔski, weekends ya Liverpool foɔ so ayɛ ɔmu sane na awie. Mi breaking no ha de akyerɛ wo. Liverpool. Yes. Trent Alexander Arnold kɔ. Ɔkɔ Madrid. Ɔkɔ Madrid, confirmation naba. Ɛno nti Jeremy Frimpong. Ghana ni no. Awurade Nyankopɔn. Onim bɔɔl ne bɔ. Liverpool na player o. Na- yɛn kɔfa wei. Manchester yɛ si ɛkɔ hɔ. Manchester nko ana Chelsea yɛ sɛ yɛ dɛn ɔna da hɔ no. Oh. Dabi, onye ɔno mi nua ɛyɛ Jeremy Frimpong ɛna mi ka na asɛm yi ɛna sɛ Facebook fɔ nfa nkyɛn. Kakrakra wi abɛ fine. Lɔski, na deɛ wɔn ni sɛ, Lɔski, akwadaa wei bɔɔl na awɔ no. Ano ɔden. Ano ɛden yɛ de yɛ ni ni ana Chelsea fɔ adɛn. Ɔno sɛ Ɔmo compete baabi with- a ɔde ne bɛto biara deɛ. Hwɛ. Otumi yɛ Four adwuma back no. sɛ ɔbɔ ne three back kɔ Oh ɔkyɛ pɔnkɔ, ɔkyɛ pɔnkɔ. Masa. Ɔne bɔɔl no- Ɔwɔ akoma o. Ɔdene. Na akoma ɛdin. Lɔski, ɔbɛsan ɔte the year 2030 yɛwu. Yeah. Yɛwɔ sɛ 2025. 2025. 5 years. Yeah, 5 years. Oh, okay. So far, Lɔski, ɔn sɛ ɔmu yɛ strategic. Hanom Trent Alexander Arnold kɔ deɛ a, yɛnya Jeremy Frimpong bɛhyɛ anan. Ɔbɛyɛ adwuma Football no. ne saa ne teɛ. So far, Lɔski, Liverpool fɔ deɛ ɔmu yɛ akunya ne saa. Lɔski, kɔ Manchester United. Asɛm yɛ abɛsi o. Ma mi tena ase Ɔnhwɛ yie. awɛ bɛho na wasu. Ma oi. Ah, deɛ mbɛka na ɛya. Ma tena ase yie. Deɛ Bruno mbɛka na ana. ɛya. Ɛhɛn. O Bruno deɛ so ni baabi akɔ. Dabi, nya abotɛ. Mi tie paa. Nya abotɛ. Okɔ Saudi a, ɛ club kɛseɛ bɛ fɛ sɛ Al Hilal, ɔmu na agye Saudi Pro League no. Oh yeah. Na deɛ Nyɛ Benzema team no. Ɛhɛn, Benzema team no. Na nkɔmmɔtwetwe bi kɔ so a kyerɛ sɛ Bruno ɔmu nya na ɛbɛboa yie paa. Ɛno nti Manchester fo sɛ ɔmu ntwɛn, ɔmu kɔ Atletico Bilbao. Ɔmu wɔ attacking midfielder bi, yɛfɛ no Ohan Sancet. Sancet. Yes. Fine player. Ɔbɛka Bruno ho. Ɛhɛ sɛ chairman dabi nyabotrɛ, chairman bɛnya Sancet ama yɛ ne a. Ɛhɛn, ɔhyɛ Bilbao fo gyesi no. Yes, Ohan Sancet lɔski, fine player. Ɔba sɛ ɔkɔ ɔkɔ deɛ na yɛ sɛ ɛhɛn na yɛ sɛ Bruno bɛkɔ ma akɔda wɔ yaba ɛbɛboa yɛn paa. Sɛ Bruno kɔ deɛ a, ɔno ba bɛhyɛ anan, na Bruno nkɔ yɛ deɛ. Bruno bɛ nya kɔ egu so yɛ deɛ na ɛti nfɔm a. Bruno deɛ, ɛbɛ se epia no na ɔkɔ. Ɔfile n'ani agye wɔ Manchester ne deɛ. Ɔn sɛ yɛwɔ baabi wɔ hɔ a. Dɛwɛ sɛ nyɛ ɔno a. Yɛwɔ baabi wɔ na wotu kwan kɔ hɔ a, ekuro bi a wokɔ so a. Wotumi sɛ ofile no ayɛ na yɛ deep. Wonya wɔ anigye paa. Sure, let's go with this season a. Ɔbɔ 34 games. Wahyɛ 17, wayɛ 3 assists. Ɛna mehwɛ Bruno deɛ, Bruno abɔ 54 games. 19 goals, 16 assists. Ti deɛ na nka wopɛ. Okay, wɔn mmienu nyinaa nyɛ bad player. Dabi, baako bɛkɔ no, baako atena. Oh, by sɛ wobɛ replace ɛyɛ Bruno, anyɛ bad. Okay, no problem. Ɔka na saa de ama te wase. Ɛyɛ €65 million. 65. Ati sɛ wei deɛ mu yɛ paa. Lɔsiki, yɛn kɔ Chelsea. Best team. Ɔwɔ deɛ ɛyɛ good news. Ɛɛ, ɛnyɛ kyɛrɛ wɔnyɛ wɔnyɛ bad saa. Lɔsiki, Chelsea fo hia winger. Ntɛntɛn wɔ hɔ no. Ɛɛ, sɛ Sancho deɛ ɔyɛ. Ɛyɛ left back ana left ɛyɛ winger anaasɛ right winger? Okay. Either Madueke anaasɛ Sancho, sɛ baako tumi firi Chelsea team nim. Na wobɛka last season Chelsea di nkɔmɔ about Garnacho. Garnacho. Alexander Garnacho. Yɛn yɛ player ya. Ìmọ̀ àwọn player. Ah, mo pɛ no. Oh, yɛdi ne ho nkɔmɔ kakra, but for now mpanimfoɔ kyɛ sɛ ne mmɔdenbɔ no kɔ fam kakra. Chelsea yɛ big club, ɔba ma ɛbɛsɛe. Ɛno nti Chelsea a shift attention no to a certain player, lɔski Jamie Gittins. Ɔne bɔ bɔ brutaa. Ɔgye bɔ no nkyɛn bɔ. Ɔne bɔ ne bɔ odwane brutaa. Yes, Juventus na osi akan. Fine player. Ɔkyɛ pɔnkɔ no. Yes, ɔgye bɔɔl na lɔski sɔrɔ mu ɛnsɔ. Ɛyɛ €60 million. 60 million. Yes, bibia confirmation naba. Tiate sɛ lɔski, so far until the year 2030. 20 years pɛ na wadie, ɛbɛboa yɛn paa. Lɔski, na West Ham foɔ na sɛ report amensɛ kan sɛ lɔski mo player baako ɔso wa bayɛ tere paa, yɛfrɛ no sɛ Thomas Soucek. Soucek. Yɛ 5 years ni. Ɔso wa, onim bɔɔl ne bɔ. Ɔyɛ striker? Wɔ midfielder. Midfielder, okay. Fine player. Onim bɔɔl bɔ paa. Na mpanimfoɔ kyɛ ɔn sɛ aborɔfo no deɛ no nko wɔn afɛ no sɛ wei deɛ yɛbɛsrɛw 30 years deɛ ɛhɛn nka fa yɛsi na. Fa yɛsi na. Yɛmpɛ nkwadaa na bi mla. Saa de teɛ na mpanimfoɔ sɛ obi dwan awuo no. Na obi kwan nsɛm ayɛ dɛ. Ɛwɔ na Leeds foɔ ni abere, Leeds United sɛ kayi. Yɛdɛm. Wei deɛ kwan mu da hɔ, yɛkɔtam nɛɛni. Ɛne Everton, wɔn mmienu na ɛkyɛ sɛ lɔski yɛnya Thomas Soucek a. Ebetumi aboa yie paa. Lɔski, na Real Madrid na asɛm bi yɛ si hɔ. Madrid. Florentino Perez yɛ president ma Real Madrid na lɔski deɛ ɛba ne sɛ lɔski Rodrigo bɛkɔ o, ɛyɛ wadwe mu sɛn? Rodrigo deɛ, ne nkɔmmɔ ne baa yɛakyɛ kɔ deɛ ɔbɛkɔ. Deɛ ɛkɔ no, na lɔski Florentino Perez kyerɛ sɛ Rodrigo kɔ deɛ a, lɔski ɛkwan biara so wɔbɛnya Haaland na wɔbɛnya no. City player no. Yes, Rodrigo de da on Facebook wey dey be fine, mo bɔ adwuma pa brutal, mo ayɛ adwuma ni nyinaa, but wate aseɛ, mo bɔ adwuma. Lɔski, nti wohwɛ a ɔsɛ onya Mbappe, Haaland kai. Ee, papa yi nipa bɔne ni. Na ɛba saa na Mbappe bɛbɔ ntɛntɛn no wɔ bi. Ɛba ne saa, there will be a change of formation. Sɛ ebi ɔbɛ two top. Haaland bɛyɛ main man ɛwɔ anim wɔ, ɛnyɛ saa? Na Mbappe bi a wɔgyina n'akyi. Wɔgyina n'akyi. Saa na teɛ. Oh, okay. Anaasɛ maybe ebi a 4-3-3 anaasɛ maybe 3-5-2, obetumi ayɛ formation bebree, but sorry, wɔde go no kɔ a, ɛbɛboa ma Haaland nso bɛnya akɔnya ba abɛwura mu. It depends the formation apɛ sɛ ɔbɔ. Kɔtɔrɔ bi a bɛtumi adrop bibi a ɔsɔ bɛtumi ayɛ dɛn ɛde ɔmo nyinaa abɔ abom. Nti so far ɔpɛni ne deɛ ɔde wɛbɛka ho de ase yɛ wu, but Haaland has signed until the year 2030. Ɛde ama yi ko break that release clause wei deɛ, ne boɔ no bɛyɛ den. Ne boɔ no bɛyɛ den. Ne boɔ no bɛyɛ den. City ɔmo ayɛ adeɛ panki yɛ wu. Lɔski, na newspaper kɛseɛ bi wɔ London, yɛfrɛ no sɛ London in Blue. London in Blue. Yes, Chelsea fo, Chelsea fo deɛ. Chelsea fo jesi yɛ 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 mo newspaper no. Oh, okay. Na Chelsea fo na ɛkɔ for Rodrigo nam sɛ kai yɛ dɛm. Ɛyɛ mo paper nti saa na ɔmo bɛka. Dabi, enya maa mo nya abotire, Chelsea fo kɔ Rodrigo. Ɛna mɛ sɛ ɛyɛ Chelsea paper nti saa na ɔmo bɛka. Oh, dabi, nye saa, ɛyɛ adeɛ a sɛ ɔsɛ meka kyerɛ sɛ ɛyɛ deɛ a ɔbɛkɔ so, Chelsea yɛ fast. ɛkɔtam no. Nti Chelsea fo nko ara na ayɛ fast. So far. Baasa teams dodoɔ na approach. Dodoɔ na aba Chelsea na ɛkɔ n'anim paa. Na sika yɛde ahwe yɛ team €100 million kai wɔn aku yɛn. Na mo bɛ nya bi. Oh sika tua kɛ ne yɛn den. But wɔde gu sika wei deɛ sono do ɛ ɛ nfa nfa lɔski. Yi ni nkɔmɔ kakra. Okay. Sese report a mi nsɛ kan sɛ lɔski wokɔ El Nacional ɛnso kura kata bi ɛwɔ Spain. Okay. Na wɔn kyerɛ sɛ Nico Williams ɛkɔ pɛ dan wɔ London. Mm -hmm. Nico Williams. Report ɛba no sɛ ɔbɛkɔ FC Barcelona. No. Ɔkɔpɛ dan wɔ London. Either oh, Arsenal. Okay. Either Arsenal or Chelsea. Saa. Seriously. Ayifoɔ deɛ na ɔma so. Barcelona deɛ. Barcelona deɛ amfa. Barcelona pay Rashford a lot. Nti ɔba England. Ɔba England. Either Arsenal or Chelsea. Hey. So okay. far. Na no mo Chelsea paa na apagya kɔ soro a wohia no a. Biribi a Chelsea apagya. Oh, dabi nyɛ saa na teɛ but so far. Okay. Losky, na wonim sɛ Barcelona foɔfoɔ na Lewandowski bɛkɔ. Mhm. Ɔn sɛ wanyini Oh, ɛna yeah, yeah, contract yeah, aba na yeah. ɛwiyɛ. Na ɛno ne mu president kyerɛ sɛ onya Julian Alvarez anka ɔpɛ. Oh, okay. Na Losky ɔmo kɔbu sɛ ne sika no ɛyɛ €150 million. Emu odu. Emu odu. Emu odu. Ɛna wonim ade baako a ɛma Atletico Madrid fo yɛ ne sɛ ɔmo hu sɛ obi abɛfa no daakye nti ɔmo san no 5 good years. Okay. Nti sɛ wotua sika wei deɛ a ɛna ɛkwan da fam. Okay. Barca soso hwan na ɔmo tɔn akɔfa player. Barca sisi ano ɔmo sikasɛm no nyɛ. Yes. Sikasɛm deɛ so far Barcelona nyɛ. Sure. Ebi ɔmo nya trophy Ɔde da agye. Facebook no, yes. Ɔmo nya trophy agye na ebi abɛma ɔmo sikasɛm Sikasɛm ayɛ apagya kakra. Oh, Sika wei yes. deɛ 150 deɛ Losky. Emu odu. Adwuma no mu ɛden. Emu odu Na paa. keeper no fa to so ma yɛn. Losky nanu Madrid foɔ bɔ against Mallorca. Keeper wɔ de but Losky ɔyɛ 12 saves wei. Eh? Ɔyɛ gya brutal. Wɔkyɛ aman no. Yes. Leo Roman. Okay. Onim goal da brutal. Na Barca foɔ kyerɛ sɛ sɛ Szczesny na abrabɔ no ɛm sɛ yɛsi. Ter Stegen so pira ne dɔɔso. Okay. Replacement yɛ wei. Oh, Hey. ɔmo nya no deɛ Ɔmo wia Madrid fo players na akɔ ne nkyɛn sɛ wow. Ɔmo kɔ kyia no. Keeper nie. Hey. Ɛsoro nkyɛn baabi a. Ahyɛ ma commentator trɛm goal Yes. na wɔyi. Wei a. Hey. Leo Masa. Roman. Amanfoɔ no goal ni da o. Talent wɔ hɔ paa. Ɛba sɛ no ma ka me kane no. Losky kɔ de asɛm bɛsi yɛ mpɔn dɛ. Losky ma yɛmfa wei ntwa toɔ sɛnea woka na yɛmfa baako bi nka ne Yɛnyɛ na yɛmfa yɛnsi. si. Okay. Losky wokɔ Juventus a. Juve. Ɔpɛ Juventus fo mpanimfoɔ di nkɔmmɔ. Ne nyinaa sɛ wokɔ Madrid a ho. Ɔmo training obi ɔ training wɔn no. Okay. Yɛfrɛ no sɛ Antonio Pintus. Oh yeah yeah ɔpanyini no ɔbɔ adwuma. 62 years ne ho ɔden kyɛ boɔ. Hey, Pintus. Yes. Na Losky hu sɛ wayɛ adwuma wɔ Juve pɛn. Akyɛ. Na Juve foɔ kyerɛ sɛ ɔmo nya nanka ɔmo pɛ ɔna da so no hwɛ na bɛti. Wɔnyini pa wɔn so no ho tententententen. Hey, ne tirim sɛ dɛfɛ Saa na dɛfɛ ɛteɛ. dɛfɛ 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 Na dɛfɛ. wonim dɛfɛ. Juve foɔ kyerɛ sɛ ɔmo hia sɛ ɔpanin yi. Okay. Na wonim nka wɔnkɔ o. Na deɛ mpanimfoɔ kyerɛ sɛ ɔpanin wɔ yi sɛni na ɔde players no yɛ n'ano ɛden. Ɛma players no pirapira Ɔmo na. pirapira. Ɛnɛ sɛ ɔnya adeɛ. Dabi o ɛno na ɛde asɛm aba yi. Bɛtɔ sɛ Juve na ɔwɔ no deɛ. Ɔsɛ Juve ɔsɛ Italy deɛ. Yeah. Physically no saa na ɔmo ɔmo train Oh, yeah, yɛ. yeah, yeah, Bɛtɔ kɔ Madrid ne deɛ. Ɛmfa. Sese mi no kasa 10 players. Ɛna ɛpira. Ɛna ɛpira. Etu ɔmo kyɛ sɛ kɔmo ma no nkɔ bɛt. Deɛ ɔpanin di players ne yɛ ne deɛ. Okay. Ahɔ ɔmo nyinaa bɛ pira bom. Nti ɔmo ɔnkɔ. Nti yes Mr Antonio Pintus. Nti ɔmo very soon. Ɔmo tɔn no. Ɔmo yes ɔbɛkɔ so far Losky deɛ tiɛ no no. Na deɛ ɛma na kɔ so ne sɛ. Ɛhɛn. Xabi Alonso ba. Okay. Ɔnso de Ɔnso ne de ne deɛ deɛ ba. ba. Oh, ɛne ne asɛm no. Because Ancelotti na ɛde ne baeɛ. Okay. Eti sɛ ɔkɔ deɛ a then ɛmi ɛwɔ sɛ pɛ baabi fine. Sɛnea wokɔ a wɔde me kɔ yi. Oh, very soon gonna be yeah, you be fine. You be fine. Losky man fa we ntwa toɔ. Okay, Fa wei yɛnkɔ ntwa yɛn toɔ. anim ɛ. Losky ma yɛn kɔ Bayern Munich. Ɛhɛn. Ɔmo sporting director yɛfrɛ no sɛ Maximiliano Ebel. Na waka asɛm ma no ayɛ me ya paa. Ɔse sɛ. Sɛ mobɛnya no ato so ama me a. Losky Leverkusen fo player bi. Yɛfrɛ no sɛ Florian Wirtz. Okay. Wɔyɛ number 10. Ɔbɔ bɔ brutal. Number 10 foɔ deɛ. Number 10 foɔ. Ɔyɛ lefty ana. Baabi a ɔbɔ. Hey. Hey. Ɛne wɔgye bɔ asɛ hyene. Ɔbɛtwe sisi a. Ɔde bɔɔl no bɔ brutal. Onyini papa biara. Wow. Na ɛno na nana Bayern Munich fo di amirika sɛ ɔmo kɔpɛ no. Na City fo di amirika. Na anɔpa yi ara Losky. Okay. Florian Wirtz ɛkɔ London. Ɛna ɔsɛ mi deɛ mi mi nfa ho. Ɔkɔ London mi fa ho ana. Na ɔdi akɛtɛ kutia. Ah, ah, sɛ ɛyɛ ne ya. Ɔbɛkɔ ɔnkɔ yi. Obi a ɔkɔ nya so otimi kɔ fititi obi. But Losky di ban na ɛkɔ no. Florian Wirtz ɛkɔ replace no wɔ Man City. Okay. Bɛwɔ sɛ Bayern Munich foɔ no. Player bi a ɔyɛ good wɔ Germany biara no. Na ɔmo kɔ akɔtam no. Ti so Okay. far player no mi no kasa wɔ London a. Okay. City foɔ ni abere sɛ Losky akɔda wei City nya na yawu. Ah, City nya no Ɛnyɛ deɛ. ɔno a Losky wɔ fine player. But yes Yawu. yawu. Ɛne yɛ deɛ ɔmo de buro bɛku yɛ saa. Oscar ade ne dɔɔso nti. Mate nyame yɛ adom ɛkyena ɛkyena yɛbɛyɛ deɛ aka. Baako bi wɔ wei nko ara menwie. Xabi Alonso aba ɔne mpanimfoɔ akasa mhm. sɛ ohia players mmiɛnsa. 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 Wɔn yɛ quality. Sure. Okay. Na deɛ wɔn ni sɛ Madridfoɔ mpɛ saa. Ɔba a wɔnfa player ma but wɔn di Xabi Alonso di paa. Okay. Ɔsi players mmiɛnsa baako yɛ Ezekiel Palacios. Ezekiel. Wɔyɛ DM number six. Okay. Eh, number eight sorry. Okay. Ɔn sɛ Toni Kroos kɔɔ yɛ no. Yeah. Camavinga nfa. Tchouameni nfa. Ceballos nfa. Yeah. To wɔn nya Ezekiel Palacios a Ɔbɛboa. wɔn nya. Okay. Secondly wɔn nya Angelo Stiller. Stiller. Osi Academy Stuttgart. Okay. Fine player. Finally wɔn san so nya Tijani Reinders. Hey, wei akoyɛ ba de yɛ. Rangers. Ball. Tijani Reinders. Masa Ball. amanfoɔ te bɔɔl no o. Lɔski odi ball. Ɛna o hwɛ esi nko yie. Kofi mpanyin yɛ ya o. Lɔski o kasa. Sɛma na meyɛ aberanteɛ na megyina so paa. Mpanyin yɛ ya papapapapa. Ah, serious. Ɛya ɛya ɛya. Bade saa nka medi bɔɔl Sɛ sika. poma no poma no na ɛha o. Poma no ekuta na asɛ ha o. Muga maame na Lɔski wase. esi team ni nyɛ da hɔ deɛ obiara mmɔ bra koraa na. Okay. Tijani Reinders no he is the best player. Okay. So far Lɔski ɛhanom ɛyɛ Liberty FM. Fantastic. First The best sports station in town. Obi etie. Bebia. Yɛdeɛ na obiara tie. So wɔn yɛ kuro wɔn tumi gyae bɛtie yɛdeɛ no. Ah. Because yɛdeɛ ne mu ɔde. Ano ɛhyɛ Sports MP. Yɛ Lɔski. yɛn to aso mfiri wɔ yi. Ma menkyia ADB ɛwɔ control room hɔ na wei mefa akɔngye wei so akae wo sɛ edwuma no ha wei si akyɛ no no sɛ abere biara woma kwan na wohyɛ nkuran na yɛyɛ edwuma no te sɛ deɛ teɛ because nnɛ a mesesa me nsa ano yi ɛyɛ asɛm. Ɔsesa wɔn nsa ano. Sɛ sɛ for the first time asesa producer ADB ti aseɛ. Okay. Control room hɔ deɛ technicalities ADB ti aseɛ maa ni a ɔyɛ edwuma yi. Okay. Yɛn kɔ FC Barcelona maa n'ankasa ehu deɛ Yɛ mpa yɛ kyerɛ. yɛn kɔ yɛn anim yi. Ah, good. Fa yɛ kɔ yɛn anim. Lɔsi sɛ wobɛka yi a Liverpoolfoɔ na ɔmo ɛwɔ former player bi ɔfrɛ no Alan Hansen. Na saa Liverpool defender wei na wobɛkae 1995 1996 season yɛma no platform no ɔdeclare sɛ how ewiase football ɛrekɔ no. In fact, team biara ɔbɛyi si nkwadaa biara no nyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ successful as a coach. Ɛna waa wotumi a sɛ Alex Ferguson, the only sir in football. Ɔn sɛ team Manchester United ɔmo nso wɔ academy gye sɛ ɔmo academy no ɛnyɛ strong te sɛ bi a Barcafoɔ ne Chelsea academy yɛ very strong gye sɛ ɔmo nyi nkwadaa no, but ɔmo wɔ very strong academy. Ɛna ɔmo promote 1992 class. Class wei no na ɔmo nsua math but ɔmo sua football. Saa class no na wobɛnya Ryan Giggs nom ne adeɛ nyinaa ɛwɔ mu, Van der Sar nom. Ɔmo na ɔmo bɛgye Premier League, ɛgye FA Cup instantly nkwadaa. Na ɔmo wieɛ no ɛna ɔmo hyɛ aseɛ sɛ afi deɛ ɔmo wuru the entire Premier League ɛwɔ England, ɛna ɔmo extend yaa ɛgye bɛ wiase nyinaa a Manchester United under Alex Ferguson ɛbɛyɛ team kɛseɛ. Saa record no ɔsɛte no ɔno na nde no Hansi Flick etumi asɛte bi for team a yɛfrɛ no FC Barcelona. Baasa wohwɛ Barca nkwadaa no a players, rather menka na players average age ɛwɔ FC Barcelona team no mu ɛyɛ 25. Sɛ yɛka sɛ average age a, kyerɛ sɛ wakeka wɔn nyinaa ages no nyinaa bom, wɔadi mfeɛ sɛn, wɔadi mfeɛ sɛn, na wɔadi divided by number of players a wɔn wɔ team no mu, wobɛnyɛ 25, which means Barcelona team no ɛyɛ ketewa. No wohwɛ La Liga no mu a, wɔn na wɔn ages no wɔ fam paa. Yamal 17, wobɛnyɛ player bi te sɛ Paul Cubarsi wɔnyɛ 18, wobɛnyɛ Pedri wɔnya 22, wobɛnyɛ bi te sɛ Alessandro Balde 21. Ages no ɛwɔ fam, but this is a team a upon all the ages ne experience ɔmo ne no ɔmo ngye La Liga ne kɛkɛ o. Deɛ ɛma ɔmo La Liga no yɛ special ne sɛ crisis no na afi ano yɛ den. Va Barcafoɔ gye Xavi baeɛ because na wɔn hwɛ baabi a club no kɔ no a, wɔn hia obi a onim the tradition, the culture of the club. Na wɔatumi asave club no. But ɔbaeɛ no, in fact, in terms of development, sɛ yɛn push nkwadaa. Xavi na ɔba start. Yɛma nkwadaa no Yɛma akonya. nkwadaa no kwan na wɔn mbɔ. Yɛnyi wɔn mfiri La Masia no mu. Yɛn build wɔn confidence na wɔn mbɔ. Xavi na ɔba start yɛ. Sɛnea Bible kan no. Exactly. Because wɔn a wɔn kwan ya heaven ɛyɛ na wɔn bɛn ho sene mi a mete he. Sɛ bɔne ahyɛ yɛ ma. Because me deɛ mɛnyini. Nti nketewa no na wɔn bɛn heaven no, nti adb no ma wɔn bɛn heaven no paa ɛsene wɔn. Nti saa nkwadaa nketewa wei ɛna coach a yɛfrɛ no Hansi Flick ɛbɔto wɔn. But wɔn mmɔto wɔn kɛkɛ, ɔbɔto wɔn at a point in time a na ɔno ankasa so as a coach no, Barca team no oni akwanya biara sɛ ɔbɛ spend sika because sika ne ni team no mu. Nso sɛ ɔbɛka yɛ a, Hansi Flick baeɛ, ɔtɔ Paul Victor ɛna ɔtɔ Dani Olmo. Saa two players yi, consistency in terms of registration, Barcafoɔ struggle, struggle, struggle. Ɔmo registration koraa tumi kɔ Spanish appeal court na adeɛ nyinaa. Kɔ sika ni ni hɔ a Sika ni hɔ. yɛbɛ register wɔn. Apart from mmienu wei no, coach ne nfa players bia ɛmbɛ team no mu. Na Lɔski, sɛ wokɔ Barca mmɔnten so a, inside the dressing room ɛna yɛbisa Hansi Flick sɛ na ɛyɛ dɛn na within a short time, because wo deɛ ne nyɛ trophy o, but confident ba sɛsi a Barca ni bi atumi kasa because onim sɛ ɔmo wɔ team ɔdaakye. Oh, ɛyɛ big. Sɛ wo ɔmo team no yɛ bright. Good. Ɛyɛ ɔwɔ future. This particular season, Raphinha hyɛ 18 La Liga goals. Ɔno yɛ La Liga nko a. Lewandowski ahyɛ 25 La Liga goals. The two key players wei, wonim the age of Lewandowski? Grosia ɛ ɛ ɛ Ne ɛbɔ ne age no kɔ no soro paa. Very good. Ne age no kɔ soro. Then Raphinha yɛ one player sɛ wonyɛ bisa Barca supporter biara sɛ yɛpɛ sɛ yɛtɔn team no forwards no baako, wɔn na yɛntɔn no, obiara bɔ Raphinha din. Ɔmo nyɛ players yɛgye wɔn di koraa. In fact, eduru beebi a sikasɛm yɛ critical no, na ɔmo pɛ sɛ ɔmo tɔn Frenkie de Jong na ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛtumi gya asolve ɔmo sikasɛm problem ɔyɛ kakra. Sɛ ɔnkɔ ne baabi a ɔkɔ. Exactly. Nti three key players wei no, Hansi Flick di kan ka kyerɛ ɔmo sɛ mehia mo wɔ me Hansi Flick mo plan mu. In fact, sɛ mo sɔsidie mu nsɔsidie o, mo mmiɛnsa. Na kyerɛ sɛ three players na mo yɛ aban book. Good. Yɛntɔn wɔn. Good. And so the moment the coach ne kaa sɛ mo sɔsidi wɔ ha o, mi nsɔsidi wɔ ha o, egyina mo mmiɛnsa no so no, ɛsesa the mentality of the players. Ɛnɛ no nkwadaa no, I learn sɛ Barcelona dressing room yɛ ɛhyɛ gyama a yɛsɛ Gavi ne Paul Cubarsi no mu na ɔmo lead gyama no. Ɔmo mma mpanyinfoɔ no lead adan a ɔmo pɛ sɛ ɔmo build the confidence of nkwadaa no sɛ yɛwɔ mpanyinfoɔ anim koraa yɛbɛtumi ayɛ. Nso Raphinha ne Dion nom ne Ter Stegen, woyɛ captain koraa tena ase, yɛn nkwadaa no yɛn na yɛbɔbɔ nnwom no ma mo asa. And coach no yɛ so smart sɛ but ɔmo bɔ the entire season ni nyinaa no, player bi a ɔnyɛ bɔɔl no bi mbɔ no, coach no tumi fura no na waka kyerɛ sɛ wobɔbɔ bi because deɛ tie biara no, ɔmo a ɔmo bɔ yi ɛmbɔ the entire season, biribi bɛsi ɛmɛ yɛ adrop obi eduru wusu a wɔbɛba abɔbɔ. So boys ni nyinaa, even from the bench, sɛ Barcafoɔ wohwɛ ndrɛ ɔmo goal a ɔmo second goal a ɛ ɛ Lopez hyɛɛyɛ, celebration ni fi bench wɔn ɛba yɛ. Obi a ɔwɔ bench kuro yɛ bɔɔl no bi mbɔ no, n'ani gye sɛ ne nuanom ɛbɔ bɔɔl. Ɛlɔsi there's one thing a Hansi Flick ayɛ wɔ Barcelona, menim sɛ coaches ni nyinaa yɛ no saa deɛ sɛ wokɔbɔ match a, wo coach na ɛsɛ wo select player no. Hansi Flick deɛ, ɔnyɛ no saa o. Otumi fɛ Raphinha no, webisa Raphinha sɛ last time yɛkɔbɔ against International Milan semi final na emu ɔden, wabra na ɛsɛ wo mbrɛ yɛ yɛ next match wobɛtumi abɔ. Na Raphinha aka sɛ ane motumi abɔ o, dabi, kyɛm start from the bench a. So according to Barcelona, sɛ Hansi Flick kura no yɛn, ɔno na ɔpush players no to the pitch o, but ɔhwɛ Yamal na wafrɛ no sɛ age no sua, ahoɔden no wɔ fam, next match wobɛtumi abɔ. Sɛ ɔno kasa wobɛtumi abɔ a, ne yɛ gyina ekɔ gyina mu. Ɔkasa ɔpɛ sɛ ɔtena bench kakra a, ɛsɛ coach no pɛ substitution. So Barcelona team no ɛyɛ so friendly sɛ With the age of the players ɔmo wɔ ɛne the difference between ɔmo ɛne ɔmo coach, age difference no so, but still coach na bridge gap no so well sɛ Barca nkwadaa na ayɛ ready sɛ ɔmo bɛ deliver for the team, and so ɔmo agye La Liga this particular season. Yɛ mo ɔmo maba so. Ɔmo ayɛ adeɛ sɛ Ɔmo ɔmo ayɛ agye La adeɛ. Liga no. Deɛ ɛyɛ motivation ni sɛ the moment a Madrid fo bɔ ho sɛ Barca ɛsɛn ɔmo ho because of ɔmo political difference ne nti, next season La Liga no bɛyɛ hye because Madrid fo bɛ try sɛ ɔmo bɛ bounce back na Barca fo ankɔ so ndi wɔn ani. Ketewa bi na mo nfa wɔn si ndɛ, match no nyɛ ma wo, Lɔski. Match no nyɛ ma wo. In fact, 22 years ni mi nka season. Season ɛyɛ nkɔfoɔ nte aseɛ, mi ka yiyɛ na ɔmo bɛ te aseɛ. Ɛsɛ football yɛ fɛ ni season, but normal way ni yɛ fɛ ni yiyɛ. Chelsea fo bɔ last match at home and Chelsea fo lose last match at home. Okay, but sɛ record no yɛ set ne yɛ break. Na Lɔsi- 2001 nɛ. Lɔsi, wɔn mu adeɛ a Hwɛ. ebi ti mi kakra. Me wɔ Chelsea probable line up. In fact, asesa one player pa na coach ne bɛ sesa no. But mo deɛ no, mi yɛn hu yɛ. Ma yaa coach na nfa ama mi because ɔno ankasa onim players a ɔgye bɔbɔ. Sɛsi a no, wokɔ bisa Amorim bi a ɔsɛ ɔkɔbɔ Europa League. Na wabusa wɔn sɛ Manchester United ɛɛbɔ teams akɛseɛ nso, ɛyɛ na results ne te sɛ. Oh, result ne Chelsea yɛ. a within bɛyɛ 21 years Dabi, na mo nhyɛ yɛn first wabra yɛbɔ league na wie. First league no, first match na kɔ sɛ yi anaasɛ first round Ɛno no. deɛ mo de ba sa sɛ ɛhomɔgua o. Dabi, ɛkɔ sɛ yi. Na ahoɔden ne since then, ahoɔden ne te Ɛna sɛn? me se, Since then, ahoɔden ne first te sɛn? First league ne kɔ sɛ first Dabi match tie, no. dabi tie, ɔbɔ ne nyinaa mu no, mo da sɛ ne yɛ da sɛn? Oh. Ahoɔden Ɛnyɛ since Manchester yɛnkɔ na nea ne mo bɔ yɛn. Manchester na yie. Yɛnkɔ nea ne mo Ɛna bɔ yɛn. mebisa sɛ results no, obi bɛbisa sɛ first Ɛnɛ no match. mehia mo kasa na mo bɛbrɛ o. Oh, Kofi Mo tie. bɛgua da biara. Yɛn kɔlɛs no, obi bɛtumi abisa sɛ na Manchester Dabi, maa hwɛ bi saa bɔ na Wotie. mi tu kwan, mi tu kwan. Manchester ɛne Chelsea bɔ yɛn, results no kɔ Mi tu sɛ. kwan saa ta, mante results no bɛn mi se efiri saa bere no mu bɛsi saa bere no, ahoɔden ne te sɛn? Mate. Since 2001, ɛnyɛ ne o, Wodeɛ, mo ntumi nhyɛ ɛbɛbɔ yɛn. ɛbɛbɔ Wabere bɛyɛ ne gyina ɛbɛbɔ ɛbɔ awie. bɛyɛ nɔnkron 8:30 kɔ no ne yɛ ho baabi a. Dabi, wɛni de so Lɔsi, simple. Lɔsi. Yɛ hyɛ mo twɛ Lɔsi, simple. Yɛ na yɛ mmerɛ fie. Yɛpɛ Champions League Yɛ bɛ abɔ. fie. Yɛbɛ Ɛyɛ fie. ne kura sɛ in the Premier League, Chelsea ne Manchester na ɔmo ɛbɔ draw. Yɛbɔ draw kyɛ wɔ Ɔmo bia. draw But na wo deɛ draw. yɛmpɛ draw. But in this particular match no, We are winning. coach ne ne players ni nyinaa, I don't trust anybody. Ní a And result kan Chelsea yie, kan foɔ yie. Chelsea foɔ position on the league ladder no, ɛkyerɛ sɛ Chelsea hia 3 point more than wo. Yes, we need it, we So need what it. I say? Yes. Oh, okay. Seriously, we need it. Chelsea team na ankasa ne last seven nine matches a wabɔ at home no, Stamford Bridge, you see team no sɛ wokɔ woyɛ statistics this particular season a, among the three five lowest team a ɔmo agye point wɔ away no, ɔka ho. But wobɛ fie a, ɛhɔ na ɔgye ne point ne nyinaa. And so ɔbɔ nine matches wɔ fie na sɛ ɔlose bi wɔ ne Ɛkyɛ park sɛ so ɛho da ɔden brutal. ɛsɛ ɔpɛ team bi ma wɔ akɔhyɛ na ɛnyɛ team na mi nya ne first 11 no. Ɛ deɛ Sɛ nya wate- kɛdɛ bi kyerɛ mi, ɔmanfo ohun deɛ Manchester ɔpa Ɛyɛ, meda ase. Mi Tu nya nya first eleven mi Ɛyɛ, wɔ mi na nya ɛsɛ first team meda yɛ bɛ ase hyɛ no. Meda mo ase. Anoma bi wɔ kwa yam ne su yɛ me dɛ paa. Anoma bi wɔ kwa yam ne su no yɛ me dɛ papapapapapa. Esu wo so nyinaa sɛ yɛhwɛ anoma no su sɛ yɛhwɛ. Okay, nti deɛ mo ka nyinaa, yɛhwɛ Power Specialist Herbal Hospital Daroma. Ɛba no sɛ hepatitis BCA no, wɔn yɛ number one. Yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkron. Adwuma mo ɛbɔ no ɛnyɛ adwuma ketewa. Ɛba no sɛ prostate enlargement, immune system, ɛba no sɛ ulcer, fibroid anaasɛ kidney stone no, ɛyɛ SK ɛna wɔde hwɛ ɛyɛ ho adwuma ama wo. Na stomach upset liver ɛyɛ care no, ɛno nso ɛbɔ adwuma paa. San so ɛna liver condition alias caretakers. Mepatwo bɛrima, ɛna yɛ fiada wodeɛ no ɛyɛ gyere kɛgye capsules and mixture ɛna mekamfo di ho adanse ama wo. Yɛnkɔ pharmacy, drugstore biaa ɛwɔ Western Ofia na yɛnkɔgye bi. Nama no yɛ 0244 54 44 22 na mepatwo afrɛ Bos Macro Credit. Ɛba ne sɛ sikasɛm deɛ a, sika ɛnɛ afo apata kɔ no akɔpɛ bi yi na wobotom ɛnyɛ dɛ. Ɔmo ma yɛda yɛ so atumi abam na deɛ tie nie susu. Ɛyɛ savings anaasɛ loan bi a wopɛ biara no, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Okɔ a, na wode Ghana Card attach na dwumadie no ɛyɛ kra bɛhwɛ. Nama no yɛ 0596 920833 na mepatɔ wɔfrɛ Sony Best ɛyɛ Enterprise. Ɛba nsa spare parts, car bɛyi ɛna woyi so: Nissan, Honda, Ford, Benz, Toyota, Hyundai, Kia, Sprinter, ɛyɛ Mitsubishi anaasɛ VW Golf, media no bia Opra ne nyinaa, ɔrekɔ na wakɔgye spare parts no. Number no ɛyɛ 0593 64 27 ɛyɛ 61. Mpomam ɛwɔ Yɔso Ken Royal Filling Station, ɛyɛ opposite Haban Haban Herbal Mixture. Ɛtreat mipatɔ obi a wɔle so appetite anaasɛ mipatɔ malaria, fever, menstrual pains, menstrual disorder, waist pains, sexual weaknesses. Number no ɛyɛ 0248 27 77 ɛyɛ 08. Sunshine Laundry and Cleaning Services, mebakyɛ ntaadeɛ no yɛ fia kyɛ. Ɛkyena mɛmle da ɔmbɛyɛ adwuma, yɛmfa ntaadeɛ no nkɔ ɔkɔgye aboɔ bamboo na yɛnkɔsi. Number no yɛ 0540 62 99 37 na mepatwɛ nso watumi afrɛ. Na Nsamna Travel and Tour ɛde yɛkɔ Qatar, Kuwait, Dubai, Saudi Arabia. Mebatwɛ, woyɛ abɔfra anaasɛ woyɛ ɔbaa, bɛrima na wɔde mfihyia no 21 to 38 a, wowɔ akwanya wawie SHS koraa deɛ a, wodem yɛpɛ securityfoɔ, yɛpɛ taxi drivers. Nyame yɛ atom a, interview no yɛbɛhyehyɛ so ɛwɔ Sɛhwi Buakɔ ɛwɔ aberɛ a wobɛtumi afrɛ 0539 52 53 92 na mepatwɛ wo nso no wɔatumi afrɛ. Yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa ɛyɛ nsɛm ahodoɔ no ɛwɔ fie ɛnso mmerɛ yɛn atiefoɔ a yɛtie Liberty 92.7 ɛna wie di a ɔn sɛ ɛnkyɛ na yɛn nso yɛn season no ɛreba na wieɛ. Na aberanteɛ baako a wablɛ wɔ system no mu paa ɛyɛ Steven Amankona. Osi akan ɛde ma Brekum Chelsea. Opiem ɛwɔ South Africa, Amazulu FC wɔn ani agye aberanteɛ ho a sika a wɔn atabili ɛde bɛfa Steven Amankona no ɛnyɛ sika ketewa koraa. Na wura mu a, nansan a ɛna Ghana under 20 yɛkɔpie mu Egypt, nneɛma nkɔ yi amfa ma yɛ. Na yɛ defender baako a yɛfrɛ no sɛ Dacosta Entry, ɛno nso wotumi sɛ Zamalek fo show interest sɛ aberanteɛ no ɛ onum bɔɔ ne bɔ brutal. Ɛno nti ɔmanya na ɛbɛtumi aboa. Meka sɛ aberanteɛ baako a yɛfrɛ no sɛ Lord Amoa, osi akan ɛde ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ, reply Nyame nkyadeɛ, ɔsan so abounce back a wahyɛ ne training ase a ɛnyɛ fidi agorɔ. Ɛwɔ Accra so folk asoɔyɛ former player Charles Alote ɛna ohun sɛ daabi, Abubakar Watala wɔyɛ failure, wanyɛ adeɛ season wei. Ɔho adeɛ koraa wɔkyerɛ players no wabɔn paa na ade kyerɛ nyinaa ɛwɔ fam. Ɛbɛyɛ a ɔmomɔ ne nan ase tio na ɔnkɔtɔ n'abrabɔ no so ɛwɔ baabi. Na oyɛ nwura mu nso ɛwɔ Ghana Man Soccer Center of Excellence, na ɛhɔ ɛna Ghana Football Association nso ɛde ɛyɛ park kyenkyenkye mmienu ɛna ɔmoyɛ, ɛyɛ natural grass ɛna ɔmoyɛ na bibia ɛyɛ kamakama. Dɔm bote sɛ ɔno no ofiri ɛyɛ Hearts of Oak ɛwɔ abira na ɔyɛ player no, ofiri hɔ player biara ni hɔ a ɔyɛ free kick aspect sɛ free kick abɛda 18 yard box n'akyi na player bi nko gyina na ɔmo ntom deɛ, player biara ni hɔ. Ɔne Dɔm bote ɛna ɛbɛyɛ saa deɛ ma wei nyinaa ɛde ma Accra Hearts of Oak ɛyɛ bɔɔbo ekuo no nso ɛwɔ hɔ. Na wura mu ɛwɔ Kumase Asante Kɔtɔkɔ a, head coach no for now ɛyɛ Kalim Zito. Na Kalim Zito ɛna ɛredi nkɔmmɔ. Yɛbusa no sɛ ɔpanyini nneɛma bɛyi ɛna ɔba Akɔtɔkɔ team no mu wodi abɛhyɛ mu a ɔmmɔden bɔ no ɛrekɔ anim saa. Ɛna ɔse hɛ, ɔse, "I have added myself to the team." Na kyerɛ sɛ ɔno ankasa wɔde ne ho ahyɛ team no mu. Ɛno ɛna ɛboa ma nneɛma ɛrekɔ nkan. Na aberanteɛ a ɔno nso yɛfrɛ no sɛ Joseph Amoa, mene woka sɛ Nations FC wasan no from ɛyɛ Legon City, wɔyɛ left back a season no ɛkɔ na wie a wɔbɛsi akan ɛde ama wɔ mo. Na Nsoateman a league wɔn afiri mu yi, aberanteɛ baako a yɛfrɛ no sɛ Walat ɛyɛ Nyame, osi akan ɛde ma boboko, yɛfrɛ no sɛ Nsoateman, onim bɔɔ ne bɔ paa. Na ɛno ɛna opie mu a ɛwɔ South Africa, boboko yɛfrɛ no sɛ Galaxy ɛshow interest. Na mene wo kasa yi, wakɔpie mu ɛwɔ Kumase. Kumase yɛwɔ teams ahodoɔ bebree na ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ Nations, King Faisal, Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Mene ɔkasa yi deɛ, Samatex nso ani di aberante yi akyi. By Kumasi Asante Kɔtɔkɔ Secretariat ɛna aberante no akɔhyɛ a ɔno nso ɛhwɛ anim sɛ obɛtumi abɛsi akan ade ama bobo ekuo no. Asante Kɔtɔkɔ nso ashow interest, wɔn ne aberante a yɛfrɛ no sɛ Joseph Eso, osi akan ɛde ma Dreams FC, nso ɛredi nkɔmmɔ sɛ daakye biara ɔba abɛsi akan ɛde ama bobo kuo no. Na Brekum Chelsea wɔn game wɔn ne Hasofok ɛbɛbɔ no, ɛno ɛna goalkeeper Benjamin Asare ɛkasa, ɔse game no ɛbɛyɛ tough ɛde ama Accra Hasofok ɛyɛ bɔbɔkuo no ba, nkunyimdie no deɛ ɛbɛkɔ ɛde ama wɔn Hasofok. Na coach a ogyina mu ɛde ma Visions FC, yɛfrɛ no sɛ Nano Kwaku Agyeman, ɔse Ghana yɛ league na yɛbɔ no ɛnyɛ competitive a wotumi sɛ league na yɛbɔ no ɛnhyɛ daa ɛnyɛ yi bia saa. Na aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Konadu Yadom ɛna Hasofok ɛhwɛ sɛ ɔbɛtrɛtrɛ n'ahyeɛm na de contract no watoa so ɛde ama bɔɔbɔkuo no. Watan wɔ sɛ league no sɛ wɔntumi nyɛ koraa, ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛnya points dodoɔ ɛde ama Accra Hasofok ɛyɛ bɔɔbɔkuo no. Ɛno ɛyɛ deɛ firi hɔ ɛba a yɛde bi ɛma yɛtiefoɔ. Na Kasim Mango ɛyɛ coach ɛde ma Nations FC, ɔse game a wɔbɔ ɛde atia Legon Cities no, game no ɛbɛyɛ den ba, ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi anya nkonimdie no ɛde ama bɔɔbɔkuo a yɛfrɛ no sɛ Nations FC. Na aberanteɛ baako a yɛfrɛ no sɛ Chawate a osi akan ɛde ma bɔɔbɔkuo yɛfrɛ no sɛ Nations, wɔhwɛ nim sɛ Blaster call-up no, ɔno nso ɔbɛtumi awuram na biribiara yɛ kamakama. Former player ɛde ma Kɔtɔkɔ, George ɛyɛ Kennedy, ohun ne sɛ Kɔtɔkɔ league no ɛnyɛ over, nti ɔbɛsɛ supporters sɛ monkɔ so a na montae bɔbɔkuo n'akyi, nkonyimdie nso ɛbɛtumi ayɛ ɔmo dea na biribiara yɛ kamakama. The Kings Project hɛn Otumfoɔ Ɔsɛ Tutu project a ɔreyɛ ɛde ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ no, mene kasa yi, dwumadie no ɛrekɔ so wɔ Adako Daakye a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ɛyɛ sei ɛna ɛteɛ. Ɛyɛ ablonsan ɛna ɔrebɛsie hɛn aseɛ no, ɛyɛ baabi a players no bɛda. Ɛsoro no ɛyɛ gym center. Wotumi sɛ foundation ɔmo ato aseɛ a ɔmo esi no, sɛ ɔmo wie a, biribiara ɛbɛyɛ kamakama paa. Ɛno ɛyɛ deɛ firi wɛba a yɛde bi ɛma yɛtiefoɔ, nti yɛbɛhwɛ na yɛde nkɔmmɔ kakra. Nyame yɛ adom, akyina Ghana Premier League no matches a ɛba so no na yɛahwɛ na yɛde nkɔmmɔdie bebree aba. Na Robertforce Infum ɛyɛ former player de ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ nano, ɛna FIFA nso ɛyɛ meeting na wɔn de a minute ɛyɛ silent kakra nso ɛma ɔpanyin a wahwɛ ne nkwa nyɛ ɔno nko ara, Nana Pole a wanya ne baabi kɔ nso no. Ɛyɛ FIFA mpanyinfoɔ ɛyɛ meeting na wɔn sɔre gyinae ɛkae sɛ yɛnya ɛyɛ mpanyinfoɔ bi a wɔn atwerɛ wɔn nkwa deɛ sɛ yɛtumi kae wɔn na biribia ɛyɛ kamakama. Bugatti. Yeah, Losky man. Menua, yɛ ni nkɔmɔ yi. Sure, Losky. Now we can about the Kings Project. Ɛnya asɛm ketewa. Yes. Adeɛ baako a Hearts of Oak anytime bi ɔmo ne Kɔtɔkɔ di nkɔmɔ a ɔmo de twa mu mpoa sɛ wohwɛ Pobiman a deɛ Togbe Afede ayɛ no hɔ no ano ɔden. Sure. Losky, sɛ wohwɛ the year yɛte Kɔtɔkɔ, 1935. 1935. Look at the years. Yes. Na wohwɛ ɛnɔɔma ahodoɔ sɛ nkɔmɔ atumi achieve a ɛnya ɛma nisuo, Losky, ɛha adwene kakra. Mahu the plans no, ɔn sɛ videos ka bebree na aba. Wohwɛ dan ne baabi a players sɛ enjoyment no wɔ soro paa. Sɛ dubere bi kura no, yɛ se Kɔtɔkɔ players no kura no, baabi wɔn bɛyɛ wɔn ho yɛ kura no. Mo kɔ bush. Ebi kɔ bush naa. Ti na Losky, ade no na emu wɔn kakra no, ah, how come sɛ club kakraka wei otumfoɔ dea na saa project ɔmu ntumi nyɛ deɛ aten sɛ ha adwen? Look at achievement akɔtɔkɔ wɔ. Edin ɛna wokɔ Africa baabiaa Baabiara. yɛbɔ Kɔtɔkɔ din. Sɛ aborɔfo no, buroni kura bɛka kɔtɔɔkɔ. Kɔtɔɔkɔ. Bɛpɔ no nyinaa sɛ woba Lɔsika, ɔmu training grounds ne nneɛma a ɛhia sɛ ɛtim ɛnsa ka a, ɔmu nni bi. Ti has deɛ ɔmu ayɛ no, Lɔsika, dabi ɔmu de ɛfɛ. gu Has Kɔtɔkɔfoɔ. deɛ ɛfɛ. Sure, ti Lɔsika, mɛsɛ sɛ plans na aban deɛ nyinaa yɛagye atom, but to be frank with you, sɛ na wobɛhu sɛ Kɔtɔkɔ yɛsɛ yɛ high dan ma players akɔ dɛm. Lɔsika, Kɔtɔkɔfoɔ wɔ mu afie na players yi dɛm wosɔrɔ akɔ te sɛ na hardfoɔ deɛ abɛyɛ popoman a, Lɔsika, nya akɔ no cause ɛnɛ wiase ne kɔ n'anim. Pɛtɛ ate aseɛ, ti I think sɛ nea ɛkɔ so no deɛ, ate sɛ meyɛ okay sɛ mpanimfoɔ mpɛ sika na Kɔtɔkɔ team no yɛmma ne hu sɛ deɛ big club a obiara respect wɔ mu, wate aseɛ. Na ɛno ne mu no na obi ba na ɔbɛhu a, ɔbɛhu sɛ wow, club wei sɛ ɛnyɛ club ketewa. Ɔn sɛ club ɛsoso no, hwɛ Simba mo, pɛtɛ ate aseɛ, na sɛ na mehwɛ ɔmo gye te sɛ ɔmo tontɔn. Na sɛ kenya asɛm ketewa o. Wosɔ ɔmo room a ɔmo stores a jersey no gu a. Oh, yeah, nti yeah, wow. yeah, ɛfɛ koraa kɛkɛ. Ɛfɛ kɛkɛ. Bɛs kɔtɔkɔdeɛ no ebi tumi kɔfa kɔtɔn wɔ abira. Ɔmo nya fa so bi ɛmfiri Saa so. na teɛ. Ti lɔski ɛkwan mi ɛfa so a yɛbɛsi abrande yɛn ho na kɔtɔkɔ team na ba bɛyɛ akɔ no. So important, lɔski wo nyɛ sɛ gɛtumi ba mu bi. At the moment a wobɛkɔ kɔlɔski, there will be, should be some museum bi ansa na bia woyɛ former player na sɛ wowɔ ba anaasɛ afei na yɛbɛsan wo a, ɛsɛ woyɛ dɛn, wotumi kɔkɔ hu sɛ hanom na yɛagye a lot of trophies na ɛwɔ. Wokae Real Madrid, the same thing. Wokɔ a, president bɛdi w'anim. Na ɔde w'awura Awei mu na hɔ. gye yɛ legends na bi nie sɛ wahu wo ti. Saa na ɛteɛ. Wogye de sɛ lɔski ɛne football no ɛkɔ n'anim sɛ yɛnim kora na yɛnsua na ɛmmoa ɛne saa deɛ, lɔski ɛbɛha adwene kakra na on Joseph Esɔ. Joseph a Esɔ sɛ tu kɔtɔkɔfoɔ Kɔtɔkɔ. hia no na ɛyɛ mmoa kakra o. Saa. Kɔtɔkɔfoɔ nya abotrɛ cause Ɔnya adeɛ anaa? Maybe na Karim Zito nim ho bi because ɔna na ɔkɔ akyi. Ti bia na ɔwɔ dreams nti Ɔmo na ne bi sɛ goal hyɛ ho ayɛ den. Goal hyɛ ho ayɛ Ɛna den. Joseph Esɔ nso no, ɔkɔ Africa nso wɔngu ne ho anim ase. Ɛnyɛ Ɛna bad. even Dreams FC nso ɔbɔ goals. Ɔbɔ goals, but deɛ ɔmu ni sɛ kɔtɔkɔ team nankasa anim wɔ no deɛ, ɛsɛ uncountable o. Ɛvi kyɛ mu Samson Eduku, Isaac Minta, Abɛtamoa, Kwampoku. Ɛski nti ɔbɛgyina hemfa? Bebree bɛkɔ o. That's the best option. After this season, Kɔtɔkɔ players no a lot. Because bebree naa ba mu a, lɔski mɛ nhu wɔn yie sɛ mo nkɔ asa Kwasi Asare bi kɔ a, ɔnkɔ terminating contract. Ɔbɔ ɔba wa ɔba general Wàá mọ̀ transfer. bọ̀ baako koraa. Wɔn keke bɔ baako koraa. You see. Wɔn agya no kwan. E pressure no na ɔde ba yɛ ti lɔski Joseph Esɔ deɛ, ɛbɛka sɛ wei ahwɛ a Sunday, lɔski bɔɔl ɔbɛbɔ no park no so nyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ adwene bi na mpanyinfoɔ ne bɔ ano because against Berekum Chelsea, Ɛsɛ wɔn de ama nkwan. wɔn de the same thing ba sɛ wɔn kɔfa ɛyi coach Samuel Boadu. Yeah, but lɔski, I think sɛ lɔski Joseph Esɔ de, ɔmu nya abotire. Because mi fɛ ɛnɛ ne hwɛ bɔɔl na wɔbɔ ɛm so ahyɛ goal kura kyɛn abɛtama no Kwampoku na I think sɛ bɛyɛ 9, 10 goals. Ɔnhu ne ho anim ase. But players atotɔ atotɔ no, lɔski mi nim sɛ coach naa na ɛsɛ ohia saa player ne deɛ a kamaka because ba sɛ coach nyaman so. Coach yɛ dɛ Ɔnyɛ ɔne nya sɛ coach. Kanjito deɛ sɛ ɔwɔ around ti maybe ɔno na scout sɛ dɛbi player wei ɔyɛ good player because kɔtɔkɔ ne mu no goals ne ma o. Ɛna ɔmo bɔ friendly match, ɔmo hyɛ tere bɛ still ɔmo kɔ sidi. But lɔski ɔmo bɔ training game ni wia, yɛbɔ game proper competitive game na kɔtɔkɔ hyɛ one ti, lɔski sɛ kɔtɔkɔ qualify to Africa, lɔski na ɔkɔbɔ Confederation Cup a, bɛbusa sɛ saa goals a ɔmo hyɛ Africa, ɛhyɛ one goal hɔ. Dɛbi, more goals. Sɛ ɔmo hia a typical lɔski proven striker pàtó àti ase. Kɔkɔ Hearts sɛ na nya ɔkyɛ na wɔnya ɛwɔ daa ba adeɛ ɔkɔ Hearts na nya ba bɛ dreams no, lɔski wɔn pressure nso dani o. O twele Kɔtɔkɔ bɔ pressure wɔ. Pressure wɔ paa, yɛpɛ mu goals afiri wɔn nkyɛn kɔnpoko bɛ ɔhyɛ bɛyɛ kakra bi yi, wɔn nso akɔpɛ akonnwa bi so atena. Yàtò sɛ lɔski kɔtɔfo nya abotire atɔ atotɔ no deɛ, wotɔ gu mu aa, lɔski wodi agɔ a wobɛtɔ sɛ bi nneɛma nsɛm fata na afei later na akɔ akɔyɛ kadi abrɛw. Wɔn nya abotire ɛmpo proven striker. Na Joseph Esɔre, lɔski wei kyina wɔn bɛyɛ mu na bɛ kɔm apempem bɔ atum bɛyɛ 3, 4 goals. Woka Kwame Ɔbɛn daako bi, Liberty Professionals. Ɔbɛbɔ kɔtɔkɔ three goals bi wɔ away adeɛ kyɛn ne mu kɔsan ne ba yɛ. Kwame ɔbɛ Obeng wanhyɛ single Darko. goal musa pam ma ne kɔ yɛ. Ɔbɔ hat trick. Yes. Meda Nti ase. aten sɛ ɛsɛ wɔn nya abotire kakra, lɔski. MP. Lɔski. Fa mi to ase a yɛmfa kɔɔ sɛ. Ɔmo agent bi wɔ Cameroon ana ɔyɛ scout foreigners no ma wɔn. Kɔtɔkɔ. Nti ebi ɔmo kɔ Africa, ɔbɛyɛ sɛ adwuma no, and this time yɛhwɛ anim sɛ ɔno na ɔgye mfege ne mbɛla ne mu na adeɛ nyinaa bɛ team no mu, nti ebi ɔmo hwɛ sɛ ɔbɛyɛ striker ama ɔmo. But for now, Ghana Premier League mu deɛ, menhyɛ daa hu obi a ɔkɔ Africa ɔbɛhyɛ daa aboɔ Kumase Asante Kɔtɔkɔ, nti ɛsɛ ɔmo ɛyɛ careful with signings. Lɔski, Hearts of Oak coach say wangye league no mpo a, sɛ onyɛ maximum points na mehu yɛ no mewiɛ ho kakra. Hearts of Oak maximum points no, yɛngye maximum points wɔ Hearts of Oak. Meyɛ sure sɛ Watara ankasa no, ɔmo kyerɛ no team no ɔbɔ coach no. Ɛyɛ Hearts of Oak o, ɛhɔ yɛngye maximum points wɔ hɔ, but maximum points Yɛgye league. Yɛgye league ɔwɔ, yɛgye trophy. Nti sɛ wogye maximum points, ɛbɛyɛ achievement sɛ megye maximum points na bɔɔl na nkɔ season na nkɔ yie, but ɛyɛ bɔɔl season no wie no na out of six points no, magye emu one wɔ Asante Kɔtɔkɔ hɔ because me lose baako, mo bɔ draw baako. Ɛbrɛkum Chelsea foɔ baeɛ no, ɛyɛ tena nkran hyɛ wɔn mo. Hearts foɔ don't need saa statistics no, ɛnyɛ ɔno na ehia Hearts foɔ ka o. Hearts of Oak statistics ne sɛ yɛyɛ season no, yɛagye trophy sɛn? Ɔn sɛ team biara ɛbɔbɔ season a, ɔwɔ objective. In fact, with all due respect, adeɛ Madrid foɔ bɛkyerɛw sɛ this particular season, campaign wei no, adeɛ wei na ɛsɛ sɛ team no ɛgye no. Real Betis foɔ ɛnkyerɛw the same thing. Ɔsoso na deɛ no ɛwɔ fam, because Madrid foɔ ntumi nkasa entire season ɔmo bɔ season na ɔmo mpa trophy no. Nti wobɛ Ghana, Hearts of Oak, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ndé no Medeama koraa no, yɛkɔbɔ league before yɛbɛ start season no, board no hyia a, yɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nkɔgye trophy. Ɛnkyɛ biara na esinifoɔ yɛbɔ fɔ so wɔn sɛ ɔmo ngye trophy. Nti wɔntumi mbɔ kookyi Hearts of Oak na wɔn ba mmɔnten so maka sɛ yɛangye trophy na yɛnya maximum points a. Ɛyɛ okay. Dombote ne penalty ne deɛ, Free kick. Free kick rather. Mesra no paa. Ɔsi set piece. The last time a metie no na ɔsi set pieces na ɔyɛ experienced player, bɔɔl no wabɔ bi da. Lɔski adeɛ biara wobɔ bɔɔl field no so sɛ yɛde bɔɔl no to hɔ at once na sɛ wobɔ bɔɔl no with the intention, wowɔ adwene sɛ wobɔ ahyɛ goal a, saa deɛ no, players ɔmo akokuduru nko na ɔmo yɛ. Hɛ. Na ɔsɛ ɔno no free hɔ Hearts of Oak no. Ohun player bi otumi yɛ saa deɛ no. Obiara ni akokuduro wɔ team no mu. Nyɛ penalty o, ɛyɛ free kick. Tie o, ɔna mɛkyerɛ sɛ free kick o, set pieces o, na free kick no bi da beebi a supporters no, depending on beebi a time eduru ne result a ɔmo anya no, ɔmo expect sɛ saa free kick no wobɔbɔ ato net mu. Nti sɛ wonni akokuduro a, wobɔbɔ abɔ wall, wobɔbɔ afa nkyɛn. Ɛyɛ players a ɔmo akokuduro nko a na wonim sɛ nkyɛn players a ɔmo akokuduro ɛna ɔmo bɔ free kick, penalty, kwana ne adeɛ sɛ ɔsɛe wɔ yi a, next match, next minute no, ɔbɛyɛ biribi foforɔ ma team no ɛyɛ result. Na Hearts of Oak player bɛn na ɔwɔ minute a ɔgye 10 result ma Hearts of Oak? Ɔmo yɛ ordinary players. Mate. Ɔmo bɔ te sɛ term a wokɔ school a na woda wo goal yi a, mo nhyɛ da nyɛ. Asɛm na wɔka yi. O na sɛ sɛ Hearts team wo ahu mi bɔɔl bɔ nso. Dabi, Hearts team that time no sɛ yɛ ntumi nkɔde post mu mu. Mate, meda ase. Nka metumi akɔda mu ɛde ama wɔ mu me na meda kye. Mekye saa bɔ. Number no yɛ 0536 30 40 72. Wobɛtumi abɔ awuram no awie yɛno atwa nkɔmmɔ no so ɛwɔ ha. Wɔbɛfa wei. Hello, good afternoon. Good afternoon, Rocky. Mebatɔ Big Joe nie. Ah, Big Joe, mi amini. Ah, Big Joe, yɛntie wɛ. Aba me kura sɛ ma nto nka. Oh, Big Joe, me hala ma yɛntie o. Rocky, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛyɛ yɛfa yɛsɛ Kɔtɔkɔ yɛpɛ strikers. In fact, sɛ wohwɛ yɛn anim hɔ a, yi kwampoku ne abɛtaa mu a, Samson Duku mu ne hwan hwan mu nyinaa no, Joseph Ɔhyerɛ wɔyɛ better than wɔn nyinaa. Me saa Joseph Ɔhyerɛ no, wɔtam.